Uja, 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 oyuja, oyuja. Indeed, yenyame ayasomo no oyuja. It is a freaky funky Friday. Aropa mi giri senyame adom ho ye. Yansoso ye ho ye. Yenyankopon ayasomo no we da bia. Odijane nam ye mu. Ade bia ye bone. Ade bia ye sum. Ade bia ye hawa mane yade kodanda. Mihu yanka adwendwen ye asembe ni. Sani omanioma ni nyina no wa ye free hod ya maye. Sanse yenyame ayasomo no we yuja. Odimani, odimani, oja shrama. Oja. Shaba. Oyuja. So some 37 minutes after 6, live on Ahinkanari 3.3 FM. A free sub break up himself non tubable. A ye matching. If fear that yen de premo. And untikaya home. Na enano pay. I in me pen or kind one was shay and so I jam free at time for some. Not a trauma double jim. Oh no. Na mama rewo swakasa Nidini animunyam. I don't see on behalf of the team in Ano Praise Yasana Bebium. Jeba Travel some Cassian so. Ya can't send your tianwa. Yen Sony Pabat ye di Obuoma Nipa. I don't see Ano Praise and one ye babe ye ne fiada. If you dance with ye boja ye, and in Tiana BBI possible. Yanko. Shaba. Oh yeah, Madame Foupa. Inabo. Mi butantima. Wum wum. Wum wum. Wum wum. Imutantim Kobia Adamuzana Yezudi Shaba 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 Sana Yesuti Oh yeah, Madame Foupa Yinemo Da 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 Hey Hallelujah Hallelujah Da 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 Oh Yesusi Mi butantiba If you're the viade, me boot and Tim, me boot and Tim, me bankabia. When I'm here, why be? A free Joda, a Brada, Ukiada, Yawada, and a Fiada, Obinya ya. Nanko tiasiano pay. Now so you know me and the adults on my end. Ribose Sofu Asafunu Say Cristo Atadio Hey
Da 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 di di da da do. Ribo say abosom somfo asafunu mami diasa papa diasa Saba bom Shaba na adisiye obuoma ofore amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM da di Ose die mante Yami yo hini Mama yan kan kire Awurade say ha Waya Yami yo hini o Bibi yami o da Say Yina ye kamfuno Nyame ya Sewa Bum Awurade mfa enije a eboro adwene ne ntiase so emfa nse wakoma mu enano payi Awurade mfa na adom emfa nya atade nse wa no payi Awurade ma nanimonyam enya abotire nkata wuti so Awurade ma ne kesiye enyem frama momfa wo ho Awurade emma ne kesiye empeja wo nkyire wiase nyina da afei na dom na humobro ne yiedie ne nkoso pa na brabo papa enyem frama wo be home ne na no pay se obi abodi tirim se obekum obi aboni tirim se obema wo ka na wotimu na akwa krashe a katre ne se o som edin wanwaso bi a eno na nipa nyina koto sekere manyina bom kasa wo ye Nyankopon na se wo twere nui na wo ka ne hoi wo famuni enkonumdie nkwa na be ya wo dia medafo Unum sasa yura October busumi mu a aya ya de October busumi ni nyina ya de kai breast cancer ya de kai eye kokuramato nufuo emu aninti October busumi ya yewo mu nyina da ye nyina ya de kaka ye ho kakra breast cancer anope ye be hwe ne ya di mu nkomo kakra kokurama ye title nufuo mu no ye ne anim difo a wo mu abene ebebo mu nkomo no motu yemfo se ne be ya sa yade no ye betumi atu na se afiri o my Ghana mu because 3 seconds you say 3 minutes here one more chance ade e friend say pressure wo ye be ma wunya bida nti nan wo se ye hwema ne sei nti na no pay o teman ye se ye hwema en sei breast no ye hwema en sei wo teman ye hwema en sei anu nti na no pay ye bedi ni mu nkomo e de amamo na ye nu free ho no mo a ene ma chi dwumadie no segment e wo so doso pa ya dedicate majority of your time no juma e di bedie ne say ahenkan
high school cooking competition. Ahenkan high school cooking competition. And I don't pay ewo dwumadie so. Ye be pa wo ho entama. Ye wi ani aye balloting. Mema remfi se ni nyina eka ahenkan afinie aye bae. Enti dwumadie awodo aye guso aye die na ye dey a celebrity and 1 year anniversary no. Ahenkan high school cooking competition. Ye ba benua nuane. Enuane no aye benua ne ye benua ye ankasa ye Ghana ha nuane. Eno ne ye ba benua suku mako nwotwe e na age penie se wo mo nsoso de omo ho ebe dwumadie mu ebi. Eni ti na no pe obati omu nyina nka wa ha. Across senior high, Achiamai senior high, Achiasi senior high. Ye free hormo ani abesen ko hemfa. Salvation Army senior high. Womo wenchi. NFA youth in leadership and skills training. Womo so so takra say. Baby omo kwan ne nya papa no. E kwan no asetu. Takra se kwan no. E twia kai. Ye say the ama contract you. MPP mpanimfo no na age contract no mo de hye dem. E kwan no abwa da bidwa tetea pansama ye tan. Enso e hodo mo na wo MPP mpanimfo nyina omugu. Kokọ kan ye se ye nka. Mo de ene no me de mo ho atemo because ene ye official launching. Chama ribo se Aba Atefa Senior High School or Dance Senior High School. Omu nyina eba na ye de abebomu wa ha. Ya ye balloting no na ya paw hontoma officially na fei ewurade on the 30th of this month. Ebe yiri say ye kuma pamu ebe ye keke na ne ye kukuru ni sanso eche ebe kuku ye ko jade ahwe achema boabo de background so ho se kunkron ewurade ya sada nso anya abotra hihye dwumadie no ane pompom fe se mampon hina bomu no bibia wo mu bi perpetual didie gospel striker wo mu nyina eba dikin sameba wo beba anyumtofo ne drosson wo mu nyina on the 30th of this month abu kuro no ebedan ne abutu ahenkan de odian na ade asem. We are celebrating our 1 year anniversary. Ye ba ya fe pepepe mu ne we. Na dwumadie ne nyina ye de bekọ akwakọ wie bibia ye 1 year celebration no. Ye bebo ne nyina tofa December mu. Na December ne de ye gisa aboabo no ekodi odan bedi ha. Se Yesu amane ye da so tinkwamu a. Ewurade. And nti ye be hya October 30th no. October 30th no. Ewurade nyame a live band di tuam. Just ye be bwa ye bo live band ne ye bo mere wade ma wo mo ketene ne keke ka ho ye enu nso so etwaguo fa bi no na ne mrante ya abai kromu a ye hit fo no ne ye de omo nso de ye de ama wo mo enti 30th ewurade nyankopon na dwumadie no a ye be koso 30th no na ene ye ba be pa ho ntoma e wo ma chi dwumadie eso ene ti ya no wa se nso de ama me yen hwe na yen kwa homa no so ne yen konko fe wi mu brain sem no mfa emamo. It's exactly 51 minutes after 6. Simano eduenum baako abo apa no pano nsia eho enkwada no e mo ko school mo nya ne ntemo ya ye late. Gina ye kamfono Adi ti pato betimi so afa Bible no se ne ye hyase free Jordan no me say ade biara ayira wo abrabom no nyame nti ubehu ade bia ayira wo abrabom nyame nti ubehu. And it is 2 Kings chapter 6. We are reading from the verse 1 edi akosi 7 no na afei ye de aka nyina de atwata so mame nkɔ ne papa nkɔ twetwe nkomo na afei ye mra fi ha ye metwa so papa wote nkan no pay mamu ache ye miao mbɔ de nyame ado ye de radio ase na ewiem bɔ brɛ sɛn ekɔ yo mame nchia tiefo nyina na ewiem bɔ brɛ no ye mfamfi northern portions of the country Sabelugu Yendi Damango Bole Bogatanga Wale Tamale Sandema enen empatem no anape wiembe kusu ema wiemo hye oboka kudina 32 degrees Celsius miama bobodin omunye nso wo nle afi ye coastal areas na nesempo ano afla okita adan tema
nkran ha sofon Cape Coast takra de axin takwa hafa sini ene ne pattern also no and pe wiembe ikusu e ma wiemo so beba bigina 31 degrees Celsius ndi amabobo din so no nso ento wasa mia no e ko be 3 pm no hafa sini ne takwa nso be petepete ho kakra afi inland areas no Kumasi Sunyani Obuasi Wenchikin Tampo go so Edjura Bono ena Techiman Ewiembe ikusu ema wiemo so beka ko 31 degrees Celsius ni amabobo din so no mo so umonyen so nde na eastern portions of the inland areas na Samankese Kufodi Akimoda Ofuanse Abuabu Asene Bate Bibini Achianse Soedu Akwetiane na Bate Mono ewi nso betepete kakra ewo baby apopo ne kwae wo efili all right anytime we see ya Papa Ni Clerk and ekotwetwe nkomo all the way from Eye Enkran Ghana Meteorological Agency asyeya wo mo na wo mo hwe ewiem mbo brainsem so no ehon no pani wo 6 eno na efri ena no joda yakenkan a ene yede ni nyina bekwa awieye na fi maka kire wo se ade bi ayira wo abrabo mu esombo ade bi a eno na eba be complement wo abrabo no amo abrabo na konanim ade bi na eye part and parcel of you a na ede we see the part of progress ana wo progress ayira firi wo abrabo onipa bi a no ka wo abrabo ho a ono na nyankopon yi no se omna me destiny helper a bibinti sa nipa na firi wonsa that person is coming back sa nipa no awurade sign de na eba biem na so amfa onu mpa ma odi obi a wono kra de oba be ya adoye a chen ni akane no na onipa no eye no eni nti yakenkan bible no a endra yedisi eye verse 5 yemfa enwie na yankwen anim okay I say but as one was felling a beam the ass head fell into the water and he cried and said alas master for it was borrowed I say akuma no a yede kwa kotwa dua no aba be si dan no akuma no me ko boro ye okokobọ ne bosia okofem ye ensia no ehoromo na bibia ebesi I say and the man of God said where fell it and he showed him the place and he cut down a stick and cast it in thither and the iron did swim. Kachiro just say and the iron did swim. And the iron did swim. Anopai adie bia agye firi wonsam atofem ewa abrabom. Adie bia agye firi wonsam ama wa brabo no ubisa wo senti ubetumi awie ni. Enipa bi ka kire wo se mehwew ene odu kokko wura sukuu mu odu ko wura adwuma mu odi waduru bunu mu odi uduru bunu mu wie ye no afi o ka cho se ba bia odi aduro no na ho odin asa ene nti se wo betumi dia atoa so untumi dia na je se wo ba be drop out anopai me ka kire wo se nyankopon no a onam enipa so de wo hyase oma obi edu kokoto adwuma mu no oma obi du ko sukuu mu no se nyankopon kro no a enye ne den so obesan yi boafo foforo bi amana ba amania wo hyase no wa baba be wie ede be na agye afiri wa brabom atofem ede be na agye afiri wo nsam atofem wa brabom ebia na wo yesikani ebia na wo nka wo boa nipa eya adwene pa na wo de ye but ne wo ho akyerew unyo boafo bi anopai awurade se men kan kyerew se ade bia yira wo abrabom no nyame bofo ede nam ewiem wo mo ne nam mframani mu wo mo ne nam asase so wo mo ne nam achim wodan ne mpotamo wo mo ne nam ofonse ayirebi ba biara radio ya no kokopem nyame abofo ene namu a ade bia yira wo nipa bia wo tie maache anopai abrabom onipa biara wo tie ahenkan anopai abrabom ade bia yira nia eya apomuden ayira wa apomuden ayira wo hu awurade ede brew usika ayira wo hu awurade de brew obi kunu ayira yes I have witnessed it before medimani ehunu bi da say obi ni kunu etidem one day be man so okọ adwuma ba be man na mabiem enye se wawu o se wontumi ni oba ne ntena biem eno ano no o one ni nyina ne da sori ye o omo dakete ba ko so no mo sori ye be man so okọ adwuma ba afa be man na mafie biem oba ne friend say ade na wo kọ adwuma ba na wo maaya o se ya ware ne ho ane adi asi ebia na wo opia akọ adwuma no
na wone ne yere entawantawa bi ana omontam eye biribi na asi nanso anopai nyame bofo ba yese men kan kire wo saa nipa no nyame bofo wa ba no pai se men kan kire obi a wotie mi anopai sa ade bi a yere firi wabrabom ade bi a na ma wani je ade bi a na kan wabrabo ho ana emma wani je emma wo kwan ma wo sum nyame yie a ayere firi wabrabom maame a wotie mi anopai papa a wotie mi anopai nyame bofo se men kan kire wo se sa de no se ba eni tenra ne me ne usua ene se obenya akokoduro na watimi abo ade kudini din a eto de bia na kasa tenten doso eto de bia ya na ye toatoa dodo eto de bia ya de yankomodie madam sa mane na ato no sa nsohwe no ato no situation na wona musisi a awuhuru ne sa brabo no asi adidaso ni baabia no se wo mfa yankomodie onko keka nkyere nkrofo na se wo betumi anya akokoduro abo saade ni din edi atiro berima Yesu nia enam na ho brase enti na wo bre ne ho ase ampo ekoko pie wo wuomu na wo firi mu firi ye no nyankopon edi tumi a ewo wiem ne wa asase so ne wa asase ase ne tinsuom ne tinsuo so wo de sa tumi ni nyina ehye ne nan ase no sa papa ne da so te ase ogusu hire nyame mma ogusu esira ne mma ogusu ede de ayira mma ne mma eniji ayira won krofo awariem awo ayira wa awariem akwantu ayira wa abrabom adwuma seye ana asei no awurade guso repair o de ye ketekete bi kura se wo mfa nya nkomodie kasa tenten na se obenya kokoduro e de akwa awurade anim sane na no wabra na hana epeba wo mfa nya nkomodie na woni awurade tentam ye wabra na no Jacob no opese nyankopon hira no no wo so wo bofo nim and the Bible said he wrestled against the angel and he told the angel when shirami me ma wonko so angel no pesa ade be chen so the only thing that you have to do is to gather the momentum, face the situation and pinpoint the situation. Mawurade hunu wo hawo no enka ntem so no na bo enti de ehia obi a wonim otie eye analogy I pick from the Bible o se na wabra kuma ne gifri ne nsam tonsuo ni mu no otie mu ka se aw miwura akuma yi enya me dia o me ko famye enti me ye ne den asɛm a nyame nipa no ka kyerɛ ne sɛ kyerɛ me baabi ɛtɔɔyɛ madam kyerɛ nyankopɔn wo hawo no bra kyerɛ nyankopɔn wo hawo no na Bible sɛ ɔkyerɛ ne baabi a adeɛ ne tɔɔyɛ na afei ɔka kyerɛ ne sɛ montwa dua ma me ɔtwa dua ma no na ɔde tu nsuo nim ɛma iron dadeɛ o anka ɛtɔ nsuo mu a science fue bɛka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ possible say iron will float or breaking that law of human, the law of human no or breaking ye adentia because nyame tumi ye adwuma o si ye tonko kwaduro nyame tumi ye adwuma o si me ye bi enye yi madam nyakokuduro kasatenten ne doso na kire awurade o hawo no na obehwew Kristo Yesu onwu animu ase da se wo kan ho a da bimdie be ye dia enso hwe de beba nanso so ya na wo de hwe wa ho odin ene se de wo be react e wo niema bi mu awurade adom no so mfa mawo na dom eno so mfa mawo na wabra ye kwa kodi na wo hwe wie yi ade bi ayira wo wabra bom ade bi na eka wabra bo no ho emo wani gye ene wo to ani awu hu biem ene nti ye o sani da so asa no adom wura nhwe wo so na wo fa saade ni nyina nsa mfa mre obiem na ye hia nyame yadom Monday a aya dansidie ene nwomto we ne mpa ya mesre dia ma wo a wo kwakoton anopa awurade nka ho adrabafo taxi drivers ya muti ahenkan bigya mu nyina de hye awurade nsa ede mu nu ni mogya ni mu se awurade ma mu nyankonimdifo ka na wotimu no se nya wo de a efiri sabre ya kokopem January awurade ma wo wankasa onso so untumi ntoka ni bi na wontwi na wonkasa ka no eye bi ankasa media
ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Coming up, matching sports. Team na tenase. Wɔn de bɛtoa so ɛde ama. Wɔfrɛ me Ɔbuwɔ Ba. Ofori amanfo me yankomra. Yaba. Ye will be ɛde ma.